abusuafo na member na ochi asan akọ apro abeto yembio yebeda twedi ampo nyankopon ase kote mu nyinara ye no ehia onyankopon dwumadie menso medwumadie yadru adusua no ne etoso enso so hwe adusua na tifi asam na ose me yonko ho dwumadie anase mission to my neighbor etwe ho abasisia. So going back say tempted Jesus it no one answer be with the team then I'm run Akan na then you nsu ehu wonti ase ewu right no say enwuma ameka ye gidie ni ho a ye gidie no gidie wu ye ya kan say onyame a wu hu no wodi wa no ka se me do no yebesan amamunyina akwaba na afi yede nchiasonko so ede mamunyina yebesan adamase so se de birada modima fidie de to London Ghana menda kwa for Sabbath school na afi chosemu empensempensemu kote munyinara adusua ye no wusua no se ne munyina munim no ye hwe God's mission my mission nyankopon dwumadie no menso me dwumadie ye adusua ne bebre na otwe mu no ye wo adusua etoso enso adusua na tifi asam no ose me yonko ho dwumadie mission to my neighbor no aboafo soronko wa hase a mo ba beboa na afi edisa adusua yi ede abremo ansana me yi omo ede akere no ma yenkotie enwom emfri London Ghana menda kwa for single man for mra.
Mumfa enichi, mumfa rusi, mumfa osebo manakwabo, ose, mumfa enichi, mumfa rusi, mumfa osebo manakwabo, aye. Odia sunjena, odia yarisana, Odi kwachi na minya biara menumbio Mumfa nichi Mumfa rusi Mumfa osebo manakwabo Ose Mumfa nichi Mumfa rusi Mumfa osebo manakwabo Aye Wodabo Yebeda unianum singing band for asewo enwuma omode abidi edition animo ama na me kanfo ama sese ennene first time I will share YouTube where best subscribe your channel na ma na fu wi nso adonsa atim adoma no so se ne be ya video ya ye de biara da ya wonso wonsa ebeka bi wonsa kanso a ma wonkwa onhwe na nso awoso akwakoma unua me waboafo sonko hasia ne mepese me yi o ma kire mo na fe yewi aye de yeti anu enne adusuan mo me de mo sonfo Bismarck Mensa ende ye ho adom me wo Pastor Jafet obisi amankwa eka me ho ewo hase pastor ye mo akwaba Yusunia great me da sese ne to safra nso watimi aba great me ko manimu a enne yime wo kukudam ni kese pa wa hase this is the first time union ye ne yes adwumadie yi ni din de John Mensa Thompson obeni John ye mo akwaba great me da sese ye to nsafra wodi odo abo domuna wa base yes edition me ko manimu a na fe London Ghana me da kwanjofo ye dikimpani ona eti hono mu no openi Samuel abibio ene openi same ye mo akwaba mo amotasho ne de biara da ye ni openi na yes edition na fe me ko eto no ho akra na Dr. da Alex Collins afa ona eti eto no ha no doc ye mo akwaba nia great edase sene munyina munim no de biara ne doc na yes addition yi great ma ye mompae na fe ye mfa yiti enu sa addition ti mema pastor abompae amaye mama ye mompae enyankopon ye da wase eyi odin aye eye fe eni so se wahwe ye so man na wotwe akwa betu ye na na due yesu ye besua wasem afa wo adwuma yesu ye adwuma ye chefa wo mu misra wo na due mon konkron be ma ya akwankyere ne abefa wo so a ye besua no aboa ye tiefo ni yankasa so ye di dwumadi mu ye tumi aye wo adwuma kosibira wo beba ye da wase so etie wadomuti amen amen. Last week na ye hwe adusua etoso ensia na fe ye hwe motivation eniema ehye yunkran na yetimi edi asempa no akọ na ye hu se no kwasem se yankasa yusua hunu no ya ade a ehye yunkran pa sanse last week hu se
time a Mary ne omoko hwehwe Yesu no man hunu no na abofo no ka se wasɔre ɛkɔ no nam sɛ ɔmde ɔmu kɔhu yɛ ɛma ankasa nya saa suahunu nti ɛma ɔmo nkranhyɛ ma ɔmo ntimi kɔhyɛ asɛm no sɛ Yesu no wasɔre no kasɛm sɛ yɛbɛka kyerɛ Peter nso di mirika kɔ mu si hɔ no mu kɔhwɛ sɛ ampa Yesu asɔre ana ɔno nso kɔnya personal experience kɔhu sɛ Yesu ayɛ dɛ wasɔre Emmaus kwan no so nso saa mmerante mmienu na ɔmo kɔ no nso personally na ɔmo nya experience sɛ Yesu no ɔno ne na di nkɔmmɔ ɛna ampa so asuafoɔ no abra no mu di wɔn ho abobo Yesu Kristo pie hɔ ɔmo ankasa ɔmo nya personal experience with Christ ɛma ɔmo nso ɛnam saa ɛma ɔmo nso etumi kɔhyɛ nti sometimes no last week hu sɛ wankasa suahunu na ne Yesu ayɛ ama ɔde Nyankopɔn ayɛ ama ɔno what the ɛhyɛ wo nkran ma wo nso tumi de ka ɛkyerɛ afoforo great nne no yɛhwɛ mission to my neighbor obi ne kobisa Yesu Kristo asɛm a na aba bɛyɛ adesua ama yɛn no mranimfo bi kobisa Yesu Kristo sɛ mɛdɛ ne manya dan kwa na ɛho anu yie ne ɛho nsɛm ɛba ho no ɛna saa na otwemu yɛ ba bɛhwɛ ne ɛhu sɛ yɛka sɛ yɛ yɔnko dwumadi a ɛte sɛn sena Yesu describe no sena chosa no kana die ne betimi asua frumu ena sa na otwemu ye pese ye hwe dusiafo maboafo no beboa na afi yetimi adoso deso no gre yankɔhwe sa asem we no ne faraban ewo Luke chapter 10:25 no eba no na yenhwe baby ade we efri bae na afi yenhwe adusia betimi asua afrumti opening same kan Luke chapter 10:25 yɛhwɛ de si wɔ hɔ ma yɛnti onyame asɛm na hwɛ mra kyerɛni bi sɔre gyina hɔ so no hwɛ sɛ kyerɛkyerɛfo menyɛ dɛn na manya daa nkwa amen ke yɛhwɛ question a ɛba yi mfoni bɛn ɛna etwa hwɛ yɛn ɛdeɛn na hwan ne kɔ bisa saa asɛm wei na de be nti na obisa saa asɛm wei na ɛho asɛm ɛte sɛ mamenkɔ dog so many others mark meta say sane yenua openya babi o kan ma ye no bible kyerɛ sɛ mranimfo obi a omo words omo de kan fa lawyers was a learned friend to obi a wonimade wasua mrani nyina na okɔ Jesus so na okɔ bisa no question simple question very loaded. The question say, "Again, na menye, ena menya dankwa." A Bible dia dance say, "Ne trimu Paul de ko bisa question say, no ko so Jesus ahwe." Nti de di kan hwe question no bisa ye no. Question obisa ne say, "Again, na menye, na menya dankwa." Abodie mu woko the branch of science and frame philosophy a fa a tre a person tias ye di ntia nipa ye wasase ha. Questions be the basis of philosophical thinking questions about your identity. Dien ye cry dien send science that way anyway no more case ye free more when ye be anyway no. Philosophy is trying to find the answer. Na by saying ye bedru ha. Ni bedru assassin so dien adwuma na dien ye wo ha. Ni free hands so hefa na ye beko. Bible so ka baby bebre say nipa nya wiase agapade nyina na ohwere ne kra dien faso no benya. Enti say question asembisa efa say kwan ben so na menya dan kwa na ye asembisa eho hia pa. We say wiase de ye bre nyina no say dan kwa ni mu a let's say ye bregu enu nti na opanyi ko bisa question no na Bible kyerɛ sɛ ni trimpa odi bisa question say na opeso so Jesus fe na ɛhɔ nso adusua kakra wɔ hɔ senka ye nipa no sɛ obi ba yɛ nkyɛn na sɛ obeso ya hwa wanhwɛ yi a wotrim ka bɛyɛ ne sɛ pam nipa ne firi nkyɛn firi sɛ ɛnyɛ sɛ wayɛ na adwen sɛ ɔpɛ bibi na ehu na obeso wahwɛ nanso Jesus hu sɛ ba mission a Yesu the whole quarter na ba mission no for obia enti say openyi kwan a oba Yesu ho trimo Paul de ba Yesu ho na kwan a chia nanso Jesus won say no sa mission ya amaba no
sa opanyin so ka ho enti yesa me take this opportunity na me den me de reach no me gisi yebetuma nya adisua yebe bye question no nanso sa de Jesus ye yebetuma nya adisua kese empen bebre se ye ka nyame asem ye nyame asem a ye hia nipa bebre omudi nyame ho sere na wotum se questions omo ye ne omo ka no omo ye the attempt ye keke wanye careful a wo natural instance be yes ube posa nipa no nanso Jesus stress a mission for bia na numpo your opportunity a ubetim dia reach out to nipa no waka onyame asama kire no yo me da se pa moma interest abusianfo na ye ka no wona obi bebisa sa question we I don't know how anka obeyi no Yesu no nim nipa na adwene mu a onim senko obeso na hwe no mfa na nka or every right na ka say obeso ma hwe ti free hako but o seize sa opportunity no e de kire no eniamanti mission no bi no se ne odi kanka ye behwe question ni mu na ya hwe ni me free mu ba ye na fe yesua eniema bebre free mu wa ye hwe Yesu Kristo okwan ofa so na or responding and say oyi sa abranti yi ano yenhwe eniema bi a yebedi kankan wo chose na fe yenhwe se beboa ya ma yate as a misa and as send Yesu Kristo eti sa abranti yi ano yenhwe Matthew chapter 26 verse 56 no Matthew chapter 26 verse 56 ose na ye nyina aba na de adifo no kan no twere nsem no mu no abamu ena asuafo no nyina gya ho na odwane ye amen great nafi nasa kan Acts chapter 17 verse 11 Acts chapter 17 verse 11 yes. So say Yudafo a ewo ho no yesne won a wo Thessalonica no oyi won yam pefe je asem no na da wohwehwe kyerosem no mu se nyoma note sa ana amen great na fe wo hwe Corinthians chapter 15 verse 3 no so a 1 Corinthians chapter 15 verse 3 so and so o say na nsem a adikan a me nso minyaye na me de me hye mu nsem no say ye mboni nti Kristo wi said ye tro nsem no kan no amen pastor mamemra osu na menhwe asembisa ya owura yi ekobisa yi ne chosem ya sene ya kan nsem ya kan yi edia bi adesua na ebetimi asua from in terms of Yesu Kristo ne okwan a ofa so eyi ano yo edase na ebeda dog so ase abusuafo ewiase ayewo no enim se obi epe waso wahwa sebio ensem bia obebisa wo no yen afem no yebefa ne se sebio nyansa bia anim na ebi wo so a ensem no so eba epem wa otumu se ensem a emu oduro mefa ne se yen memenda akwanwefo yeta ehia anase Christopher kra generally yeta ehia yenuanom a omi akramfo na omusi musi Yesu ye nyame kyerosem no hemfa kra na ya kyerwo mokra musan ka se ye wonyame ba sakro kyerosem na hemfa na ya kyerwo ebi wo kra yesan the back closer home say ye memeda kwafo bi kwatumi sha say musi ye ni munni na munyina kyerosem hemfa na ewo wanhwe yie a na wakofa ne se nipa no ho ehi no apempam no nanso adesua Yesu efa lawyer ni obebisa Yesu asem Yesu edan niam miensa bi adia se yesi ye pese ye nyamedwuma ye mission work na o se ye fa na ya adesua mayen de dikan a mihu ewa adesua no nu se Yesu embu question fia keke okay onya so tie papa no ye de ye kan say na enya question bia but na Yesu pese e ma chance whether ni pan question na obisa no say ye papa o say enya papa say wabo ne timupo say obeso wo mpo ahwe no nya abote na tie no that is the first principle
And that was the method that Yesu used here. And it's Yesu tie no wie no. Yesu nya adaje afi eyina no. But the second principle so yehu ye ne say Yesu no ni Bible mo. Because Bible no catch us at the age of 12 on na wofo e call Jerusalem no. 3 days after worship wakoto no he. Wakoto no bra oni Bible mu mpenifuo na eye Bible discussion. Nti Yesu no ni Bible mu pa. Now so abrante ni bisa no question no. Yesu am prepare no ho say ono no di onimu no na odi gina so de ayi na no. Edu ba bia ye yamfom so say obi bisa ye twrose mu asem a de nyame adom ya kan ye hu ne na ye prepare ho say de ye nim no ye pese e che nipa ne say ye nim. Question what do ho abewo de me so me kire wa ma answer wa hu say minim wan hwe yi a no aya yamfom so isa say twrosem no enya me twrose enyakopon twrosem. That's right. Na enum na question na fiaba until you need to have a proper way to provide an answer. Yeah. Na no any approach a Yesu find the third step. Yesu ka kire osien lawyer ni say den na twro no ka den na mra no eka na den ni wusuen hu wonti ase ewo mu. That's right. And no the right approach. The right approach ni say obi bisa wasem fi twro say mu a but modern direct nipa no back to the Bible no. Yeah. Na on kan fi Bible no mu. Na hon kronkron na eboa ma ye twa Bible no sa hon kronkron no mboa oni akono nya mu nti ase. That's right. E sign say yan hwe yie na yan ye say yenim de ne de enim na de kira ekodu ba bia interpretation na emfi scripture no kwane yan ka say de ama. That's right. Me fa ne say me san ko say bia obi a hia o say ya se me da kwanhwefo mu kra mo nwe na mu o Ya krante. mo he ayi mo nwe akrante Yeah. trust when fa na wo ko kan Bible no na wo. No, that's what the answer. Bible no o kan a Jesus was very specific or say what does the law say then ambranika into wo so be say menua ko bia Leviticus chapter 11 na ko kan na fe no wonti ase onya aye ne brane enche ana say empo o se mem da kwanhwe mu de muta aka say wiase bebe awie ni o bi say question say unua ko Matthew 24 ko hwe ne wo ho o kan wie a bra wonti ase no bra na fe ni hu komo then you are specific. Yes. You throw general and say ko now the ko kan say na the Bible mu hu ana. No, Jesus was very specific. Yeah. Na see for these approaches 3 steps so say 1 ubenya abotreti nipa no 2 on prepare who say one kasa do one say ma na emom de toso miensa no o direct nipa no to the Bible no wache no the exact place or kwa ubenya ni answer na ebeboa ma your mission work no are very effective. That's right. Them say additional course you be who say ekọ wie no abrante na yi no ano. That's right. Esan say bibia na Yesu de na ekọ no no ankasa wakọ hu ansa ho hodada ntina fina ne nso hwe na ankasa no enya nyina biom enti ye fa this method that Yesu outline ye na ebe boa ye ama your mission work so no ayen kunimdie tikakra me de boa no. Amen. Me da se pass pastor wa cheche usantino abusiafo yegusuara ye hwe ye yonko dwumadie mission to my neighbor entino first of all no ye hu wo neighbor no betimi e de question bi krampo aba e ya bufu question just say obehye wa bufu obebisa question a wonu krampo bi onim dada obeso wahwe ba ye hwe Yesu method ni buamfu o take opportunity no ene no ekasa ye ena secondly Yesu ankyere ne se oninim kyerosem because ono ankasa ye kyerosem no anka obetumi akwotu no from Genesis to ono asa or refer ne se edien na mra no ena nse wo ye mranim ni wa onim akenkan to refer ne se onkohwe emra no edien na onko mra no eka ema ono ankasa de ba ye behwe responsibility ye hwe methods no because ye try to mission to our neighbors ye hwe okwan be fa so a ye hwe Yesu method no na afi yenso ya fa so pepepe great madam as ye hwe afide yenko yanim na yenko hwe Yesu refer no say onko hwe emra no edien na emra no e kan ye hwe ni efiri mobile wo Luke chapter 10:27 to 28 no ye hwe de e wo ho no ma enti onyame asem Luke chapter 10 verse 27 to 28 na obua say fa wakuma nyina ne wo kra nyina
ne w'ahoɔden nyinaa ne w'adwen nyinaa dɔ Awurade wo Nyankopɔn na dɔ wo yɔnko sɛ wo ho na ɔsee no sɛ woabua no yie na wobɛnya nkwa. Amen. Great. Nti sɛ ne adeɛ no ɛkɔ no asaba bɛsi so kɔbisa Yesu ma ɛdɛn ɛna manya daa nkwa ɛna Yesu Kristo ɛrefer no sɛ ɛdeɛ na kyerɛ no ɛdeɛ na ɛmmra no ɛka fa saa adeɛ no na ɔno ankasa yi ne ho ano sɛ saa nneɛma wei ɛna kyerɛsɛm no ɛka. Obeni Thompson, mfoni bɛn ɛna ɔno ankasa na no yi etwa kyerɛ ɛwɔ ha. Yo, Bismarck, medase. Yetua adusuane so no yɛhwɛ asɛm a odi yie ano na lawyer na ankasa no yie na asɛm ano esane sɛ na Kristo nim sɛ obeso na hwɛ na Kristo so nim sɛ onim asɛm a obisa no nim anu muaye na asɛm o kan ɛnna yɛ memory test no ɛsɛ fa wakoma nyinaa fa wokra nyinaa fa hoɔden nyinaa na fa wadwen nyinaa dɔ Awurade wo Nyankopɔn ɛna ɔto aso kaa sɛ dɔ yɔnko sɛ wo ho na mehwɛ mesua adeɛ na me sɛ ma menyɛ research kakra na mehwɛ this particular quotation nea amanfo a comment afa ho na ebi mo kyerɛ ɛkwan a ɔfa so ɔde wakoma nyinaa bɛdɔ Nyankopɔn ɛkwan a ɔfa so ɔde wo ahoɔden ne wo kra nyinaa bɛdɔ Nyankopɔn. But person be putting into context ewo adesua ya yesua emu eyampa ewo se ye do Nyankopɔn ye de bibia edo Nyankopɔn na afei so ye do yonko se ye ho oka sa na Kristo hu se asem no kra na waka no nti oka sampo we bua ne ye na mom kɔ na kɔye se wo ya ubenya nkwa. In Paistow, no, we are too quick to answer questions. Say a bar. It's only say yes, dear, na ye limit ni pani bisaya na ye de anu ye mani pano. To say a quemi meda kwan hefui. And you cre say ye can say Bible. You to make us the Bible and the Bible alone. You bet to me quote scriptures to back say say Bible ne pen de ho etoso. Yes. Say obi bisa bibi efa Kristo a oba bi the second coming na yetumi eyi ano ekoti ekofa quotations e de support yaka Sabbath eno de na ekokukura emaye ba asembe say o se bisa ne say Sabbath na yeka ho asetu yebetumi a kyerɛkyerɛm no yedi su sen sen ena esi Sabbath no ahosiesie ben ena yeye atwen Kristo enu nti yetumi ekyerɛkyerɛ afoforo no. Yes. Kristo eka se we bua ne ye ne mu onko na onkoye se yebetumi adɔ ye nyonko se ye ho a ene na ne ye ka wo ya no no. Yes. Wo se ye sa esane se yepepi yetumi ka de nanso eba ne practicals na ɛhɔ ena challenge ne wo. That's right. Nipa bebre enemi nkwaje ho nsɛm nanso ebetumi aba se nyame ba wo mu enya nkwa esane se anamo a wo se wo mu tu a wo mbenya nkwa no wo mu entu sa anamo no enu nti wo se ye bomode na ye ne ayede ya no eka se hwe asɛm James ekan wo James chapter 2 verse 17 to 22 na. Yeah. Me summarize no no kan ni say ye wo gidie all right emo say enwuma ambeka ye gidie ni ho a ye gidie no gidie wuye. That's right. Enti abrade ya no eka say ye do Nyankopɔn ye de akoma nyina do Nyankopɔn say Nyankopɔn nya ayonkofa ayonkofa ne Nyankopɔn enya no ebi ne say ye besua ne ho nsɛm esan say onu obi wa ayonkofa mo kasa enti e say mo bɔ mpaye so anase ye bɔ mpaye e wo say Nyankopɔn ahyɛde a ɔde amaye no e wo say ye di so. That's right. E wo say ye bie yakoma mu ye adwene mu say ne be Nyankopɔn kasa kyerɛ ye nso a ye betumi ate ne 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 ye de yakoma nyina e begye Onyankopɔn asɛm a ɔka kyerɛ ye no ɛnyɛ say ye gye keke na mo ye tu ho anamo ne de aye adwuma ɛno nti e wo say wɔn hia moa asafo ye wo nipa bebre ehia moa obi wo ho a ne ohia ne se wo be ka kye ne so onua Onyankopɔn ebehwe nea wo komi na why we bisade ama wo anase ka kye ne so onua meni mebusu ye bo empire ema wo
onua wo de agiwe na fa hye ho na ene fato bibi edi ebia ade ohia ewo ye ho a no no se ye beye saa ba no nanso so de wano keke ka se medɔ na se action bia entaye ejira emma odo na wo de do nipa no enimu Kristo hwehwe se ya no ne ye de ka no eye se ebedo Nyankopɔn na mum yemfa action no emfa entaye se ne ebeya ebetumi esipi yo medase Openi Thompson wa ya de pa wa chichi mu kama yenko yanimu na fe yenhwe se ne Yesu ankasa no oka sa asemwe na yemfa ntoto anu yi a wode ma sa abrantie yi ewo Matthew chapter 22 verse 37 to 40 no yenhwe rododo afoforo se ne ye do yen ho no se na Yesu eka no wo ho no Matthew 22 37 to 40 na ose no se do Awurade Nyankopɔn wakoma nyinam ne wo kra nyinam ne wadwene nyinam ye ni mmara no mu kɛseɛ ne die edikai na die etoso mienu te se eno do yonko se wo ho mmara nsɛm mienu yi so na mmara adifo ne nyina egina amen yo Openi say Openi Same wona woka ye na mamintie wadwenkyerɛ ɛfa sene Yesu Kristo anu yi a wode ma sa asemi ene wode toto ne wode ma sa abrantia no di kan na mfoni be no twakye yen wo hase medase enua bismarck si ehwe nia Yesu eka ye no ene ye de toto mra hyeni no na se nia oba Yesu wo se obeso no ahwe no so eho a we die se menyedai na menyada nkwa sa ana ahanso yese emra no mu kɛseɛ ene die wan yenso ye hwɛ ni mienu a ansa ni nyinaa no eyepe etrese se mi peda nkwa die a ene Awurade se do wo yonko wakoma nyinaa okra nyinaa ene onipadua nyinaa ana se wo pese emra no so die hi na eye mu kɛseɛ nso a the same thing wase se ye ka bom se 10 commandments no a yenim se verse 1 to 4 no eye do Awurade Nyankopɔn no ana from 5 to 10 no so eye yani enipa ntemu enti omane ye krokrowa kama emanse de be ya ye beti ase se ye no Onyankopɔn yakoma nyina ne kra ne enipadua nyina na ye se ye do Onyankopɔn dia wasese ye pe eternal life a yesese ye sa do ye yonko ese ye mu enti emra no omane ye simple man no na ye minu mienu nso said ye nua Thompson eka ye no yeti a ye bre nyina ne se ye benya dankwa yes na dankwa no Ellen White eka me yeti ase se ye ko Onyankopɔn ahini mu a government system mu a ye beka se odo ani ade a eye bibia foundation ani bibia enti said ye nua Thompson kan ye ne yentimi mfa ya no enka ne keke nse ye do na enso no eba actions na ye hu hwe eni ntuni torebia ya ne ye kan se onyame a wunhunu no wodi wa no kase medo no wa pepre hu no wadware ntentem no wadura so ndem kura ntem enso unwi a wahu se ne ho kire no no usan ho na waba tena ha abaye hu se soro bofo enye sa ne Nyankopɔn hwehwe na nkente sa nkamira no ka kire se do Awurade Nyankopɔn enko di siwa enka na ehu hia se wadi do yonko no esa beba ebetatu na enye eho nko a tro no so edi adanse pefe se ewo 1 John chapter 1 verse 4 20 and 21 no so mieti ase se o se wo ka se wo do Onyankopɔn ne se wota unyia na oye otrofo in the start when ye be kire mu say wontimi mfo wano nka ne keke se nyame a wunhu no na wakai na wunim no entini me do no nanso wunyia na se ye ne a ye hu ye hu no a nyame pese ye de no ye example ema Nyankopɔn eti ya se si yetimi do ye nuanom dia ene ye dia no kase ye do Awurade a na ye nokure na tro no eda di pefese se ye nuanom kura no ye ntimi no omo dia ene ye me yembe dada nyame se ye do Nyankopɔn na truly no ebasa ye otrofo ampa ana Korintofo ma edinka nso etire ye du miensa no ntichemu ba ko no se wo kire odomu paa yi se emfa ho ne kasade
Yes. anotewa ene nea metimi ye bibia ne nkomhye ne bibia metimi hye wase metimi ye saa nea mani nyinara ne se Kristo do enimi mu a wase metese ayawa ewoso enka hwe eye nipa ni so keke ana 1 Corinthians 10 verse 24 no kran so e come here as face was say let no one seek for his own but seek for your neighbors as well in case be as ye dey no e ka say do nyankopon a yenua dadwen bia no eye dadwen yenua e haw bia nso eye haw na Matthew kran so dey ono so di twato say do not do to others what you want them to do to you enti wa so do awrade no nya wo hwehwe say enka yie ni amasu abɔ ho mpa bebree sɛ nyame mfa mame no saa nso na wunua no so a wosu frɛ nyame no nyame de mana enkope nti sɛ wo pɛsɛ nyame nye wo ahenie animu a adɛn na mission to the neighbors no ɔmo de wonka bi nkyerɛ ɔmo na ɔmo nso nyame anyi wɔ mo na sɛ nyame gye wo nkwa na akɔduru ɔsoro ahema mu a hwan na woni no ɛkɔ enjoy ahenie nti sɛ wo pɛsɛ woni afoforo nyinaa ɛkɔ enjoy ahenie ni dia Yesu adwuma ɛyɛ madwuma no yɛmfa mission nkɔma yɛ neighbors yɛnkyerɛ ɔdɔ nkyerɛ wɔ mu ɛne nyame hwehwɛ firi yo medase pa pani same wa ya de medase yɛtoa yɛn addition no sɛm sɛ addition na abusiafo ayɛ de pa yɛgusu a yɛhwɛ mission to our neighbors and I say young konom dwumadi a ɛwɔ sɛ yɛdi ɛma ɔmo no and first of all yɛhu saa mmranimu ni ɛkɔtrapo Yesu Kristo say sa Pharisee for no omadi mra ntina omopo kwan bia so metrapo Yesu Kristo but unfortunately for them no Yesu Kristo na mo entrapment no so e de kire yen ade e ma odi bie yen so yen ani okotrapo Yesu Kristo the question be the course of bed no anya dan kwa ye hu se ne Yesu Kristo eyi na no e na ba kon so ono so e betrapo Yesu Kristo so say embra no emu die he pa e na ye kese eno na opani same acheche mu no ena afi nso ya kire no musa na afi wo se ego feda o se be ma Yesu Kristo o kire ne so onu no so anim mra no bisa so okay ene who is that neighbor na Yesu Kristo e kana no na ye pese ye hwe nti obisa Yesu Kristo se wan ne me yonko no Yesu Kristo e de abasam bi ene to ho ene the good Samaritan story no abusiafo se wo o Bible a Luke chapter 10 verse 30 no bani nyina no the good Samaritan story na esi on Yesu Kristo fa asam no de kire ne oye ne yonko yenim sa de pa me pese me kom bebre me jai ama dog na yenhwe sa the good Samaritan story no ene sen na yebetimi de aba ya absetramo abra yesua okwan be fa so ya dijuma de ama yen yonko yi. The Abrantier question and then some over. Yes. Abrantier no on the Bible Akan will Luke 10:25 say question will be said no attempt no. Yes. A trick question. And it will be a trick question nipa no will answer. No hwe say wo answer at be man e be ubetime twa. It you be so ahwe bi a club bi abanche 2 times 2 you're saying. Yes. So we go see 2 times. You be check here so ni mo. It is say an Abrantier call Yesu nchen. Na Yesu so all knowing sending painful actually or ma Abrantier na kan answer no. Already the way at speed or the kind no say no nim onim answer no. Na Yesu actually say it's not just about say we nim book knowledge. Application no here. Says Abrantier no say introduce you another question. That's right. No be say me neighbor anyone. So going back say or tempt Jesus. Yes. No what answer be when it him. But moment share illustration Jesus man through the good Samaritan. Yeah, near better see the entire Jesus the Sabbath semi man and then the bigger lesson benya. Yes. Jesus stress say Abrantier be now on Jericho high street so or far dangerous areas. No nam hona na nkofo bi to share no so no mo Abrantier we an nearma almost come kono no mo ja no to kwan chen no da hona e no sofo bi e be fa nchen osofo no say oh aka few minutes na makwa sorry enti mini adaje a me dey attend to Abrantier no ja Abrantier no hokoye anche bia na asoro panyin so eba ono so duru ho the same thing no ya Abrantier no ja Abrantier no no koye osofo no Abrantier no na omufre jiwfo no mu
abranteɛ no yɛ Jiwni abranteɛ no nua ne sɔfoɔ na sɛ ɔpanyin eduru ne nkyɛn no ɔsɛ no ɛnɛ na me preach I can't afford to be late ogya abranteɛ no hɔ ɛna abranteɛ bi nso eduru hɔ na ɔno ofiri kuro bi ɛfrɛ no Samariafoɔ no nom ne Jiwfoɔ no ɛnka koraa nanso saa abranteɛ eduru hɔ no asɛ Palestine ɛne Jiwfoɔ ɛkɔn enti rabbi atwam kɔ Levi atwam kɔ nanso Palestine duru hɔ a ɔmo si abo Jiwni ɛda hɔ no na ogyina din na ɔfa abranteɛ de obetuma yɛ ɔyɛɛyɛ nanso na ɛsɛ ɔkɔ baabi nti ɔde no kɔ innkeeper oyi no free highway a ɛyɛ dangerous no ɛde no kɔ safe place ɛna ɔka sɛ monhwɛ no na meba ka bi a mabɔ bia metua na Bible kyerɛ mu sɛ saa nsɛm a Yesu kan yi saa abranteɛ na ɔnam highways no ɛyɛ menew ɛne atiefoɔ a mutie nyinaa mmra yɛgye yɛn ho firi Onyankopɔn bɔhyɛ bambɔ ho no yɛde yɛn ho ɛkɔ abɔnten ɛma kwan ma ɔbronsam sɛeɛ ɔmo a Nyankopɔn sɛ yɛn kɔ ka nsɛm kyerɛ ɔmo no ɔbronsam abobo ɔmo wawie ɔmo nneɛma nyinaa na wagye ɔmo ato highway no so waho ɔsɔfo duru hɔ a wɔtwam Levi atwam Samaria ni a ɔyɛ the enemy of nipa no ɔno na ɔyɛ den ogyina sɛ ɔbɛhwɛ no nti Yesu pa kyerɛ sɛ ɔka saa neighbor na yɛnkɔ yɛ neighbor na dɔyɛ na neighbor no has nothing to do with tribe nothing to do with sɛ abusua wei na mefiri mu asɔre wei mu na mefiri kuo wei neighbor no has to do with sɛ wonya tema aboa nipa no nti obiara irrespective of obiara ɔwɔ around a ohia mmoa biara no yɛn gyegye baabi a nipa no firi ansa na yɛama no help no fisɛ na abranteɛ no trick question ɔsi sɛ wei deɛ meyɛ me nuanom a mene ɔm tigyiw ha de bia msɔre a meboɔ mo but Jesus kyerɛ no sɛ neighbor no abranteɛ no wanyɛ bold kora ntima anka Samaria o deɛ na ɔkaeɛ ɔsɛ nipa no ɔboa no Samaria ɔmo ne ɔmo ɛyɛ atamfoɔ no ɔmo na ɔboa nti ɔdɔfoɔ a wotie me there's another character a ɛyɛ the innkeeper adusua no kyerɛ sɛ deɛ Samaria ni na ɔkɔtoo no ɛfa no Yesu Kristo na o emra yɛyɛ bɔne na yɛgye yɛn ho firi Onyankopɔn bambɔ ho ɛma ɔbronsam yɛ deɛ ɔbɛyɛ biara no Yesu Kristo abɛfaeɛ na ɔfaeɛ no ɔde aba place a yɛbɛnya safety that's right ti innkeeper na yɛsɛ Yesu Kristo asɔre sɛ ɔmo wɔ abɔnten a ɔbronsam sɛe ɔmo ɔbronsam de nsa nom adwamammɔ ɛne nneɛma bebree ɛsɛe me mma nti mede masafo asi hɔ sɛ monyɛ innkeeper na mommɔ me mma yi a ɔbronsam pɛ sɛ ɔsɛe ɔmo no nti Onyankopɔn nam adusua kyerɛ wo sɛ asɔre a wofiri mu asafo a motie yɛ sɛ moyɛ conscious effort na mo identify neighbors na ɛwɔ abɔnten a as innkeeper Onyankopɔn de ahyɛ mo nsa no Onyankopɔn amfa ma asɔre no ansi location asɔre no wɔ for just kwa there was a reason tia Onyankopɔn ayɛ saa Onyankopɔn nim sɛ ne mma bebree ɛwɔ ma asɔre neighborhood hɔ a ɔbronsam ɛsɛ ɔmo ɔde mo asi hɔ as innkeepers sɛ monye saa mo ma no ɔdɔfo a wo nso tie me wo nso ka asɔre no ho enti baabi a wote ofie a wote mu baabi a ɔyɛ adwuma community a wo influence wɔ no Onyankopɔn de wasi hɔ for a reason Onyankopɔn sɛ wopɛ sɛ onya dan kwa aneɛ sɛ wodɔ wo neighbor na wakyerɛ wo sɛ wo neighbor ne obi a ɔwɔ ofie of influence a wo hia wo help wo neighbor no has nothing to do with say mebusuani ni masɔre banie mene ne ko school obi a ɔwɔ wo nkyɛn bi a wo hia wo moa no ɛsɛ ɔtena wo nsa na ɔboa saa nipa no amen medase dog kwa ya de pa sorry yen adusua no so me mamu nyina sima baako pastor mamemfa enhyase afutu a wo edema amanfo ewo adusua yesua yi ni ame me pese twe adwen sisu ne se Yesu pese ye mission work ne ye no ye practical in the sense
ɛnyɛ sɛ yɛapagya Bible ne yɛde nam ne yɛkɔka kyerɛ nkurɔfoɔ sɛ Yesu ba Yesu ɛwɔ sɛ biribi da adi na afei amanfo hu sɛ yɛnyame som no ɛnya ano kɛkɛ na mmom no yɛsuban ne abrabɔ mu ɛno nti no adesua no ɛtwe adwene si biribi so na mɛbɔ no tɔfa ɔborɔfo mu kakra ɔse sɛ yɛakoma ɛnya atenkama obi a ɔkɔ ɔyaw mu a ɔdi awerɛhoɔ mu a sɛ yɛnsa ɛwɔ ɛwɔ hɔ yi ɛtumi bua obi ohia ɛmmoa bi te sɛ wopɛ ntare bi ama no sɛ ɔhɔhoɔ a wonim no wotumi ɛwɔ kameno ba wo fie ɛma ɔno ara tumi hu sɛ wakoma mu mpo no ɔwɔ space wɔ wakoma mu ɛsiane sɛ wodwen no ho ɔse si yɛyɛ saa nneɛma wei a ɛde ɔdɛw ɛbrɛ ɔsoro ɛma onyankopɔn ani gye hu sɛ saa mmɛyɛ a wɔfrɛ wɔn ho akristofoɔ wɔfrɛ wɔn ho memeda akwanhwɛfoɔ no wɔnyɛ wano kɛkɛ na wɔde sommie na mmom no they live it na wɔlive saa living na wɔlive no ɛma wo neighbors ɛnya ho mfasoɔ ne nsunsuansoɔ ɛno na ɛma yɛn ɛno na ɛyɛ saa na ɔsɛ ɛma wo nipa no woyɛ nipa a wosom bɔ onyankopɔn anim ɛsiane sɛ nyankopɔn ɛhu sɛ wo nyamesom no ɛnyɛ ano faafa akwa na mmom no ɛyɛ deɛ de nhyira brɛ adasa ɛno nti nyame asoma yɛn sɛ yɛde n'asɛm ɔkɔ wiase no yɛnkan ho sɛ yɛnkɔka ngu hɔ kɛkɛ yɛnbɔ mmɔden so sɛ yɛde abrabɔ ne yɛn nneyɛɛ ɛbɛyɛ nhyira ama saa nkurɔfoɔ no so the two work hand in hand na ɛde nhyira abrɛ yɛn ɛne saa foforɔ no so kakra mɛpɛ sɛ meka no yo medase pastor Openi Thompson medase there are some group of people there omo edama kuma so yie pa the fatherless the widows and widowers aliens and the poor sankrofo we enkrofo omo dama kuma so and they are in our churches they are at our workplaces I was say hwe sankrofo yi na ye boa wo mo nipa bebre hia mmoa wontumi nsua ewiase adesuo nyina nipa wontumi nsua na adesuo nyina but there's something that you can do between my baby e de aboa nipa na yakopon ebehira ma men kan Ellen J. White Assembly of Kind, the Ministry of Healing, page 195 na mefentwato I say but true beneficence means more than mere gift. It means a genuine interest in the welfare of others. We should seek to understand the needs of the poor and distressed and to give them the help that will benefit them most. Say to give thought and time and personal effort cost far more than merely to give money. That's right. Great. Amen. Me da me mani age ho pa se wo ye ayemi yankasa na nya achede keke to de bia mre adwene se obeya asukura ti obi kura mpo no chen sika kura mpo asabe obeyi ede ama sa oni kura me da se pa opini brasame kakra me so me de chato say ye hwe efiada adisuan mu a or can be say there are many hungry, needy and mistreated people in our world today. You can do your part, however small it might seem to be. We are not going to solve all the world's problems before Jesus returns. We haven't been called to do that. But until then, our work can do a basic as helping someone you know who does not have enough food. Great. So the yenu adi nka kani penifoni na adi nka kana. Ya na tore bi asafono yeta edi ana memne da kwanefo na asafoni nyina ye dei ana de be ne ye but we say say me so de na me. That's right. On the little you can do no. Eno ana ebeboa no ama ye nyina sa bi hiem as corporate no ebi ana ne wani ehunu na elder na pastor bi kura ani hui but wani hu ye ne de be na wo ye ne ye the good Samaritan de ne ye example no ye hu ni asofo ne elders ni ne etwamu ne wo ye no so no kura de onye elder onye sofo no ono na demonstrate odo enti ba bi e obi ya no yi odo di
yo meda mo asem say the addition ebe twere ase abusiafo yebeda munyina ase se ende modi mo fidie dia to ase ene mo ayesa addition to so enson na yede abrow no cause mission to my neighbor me yonko hu adwumade mi yesese ne maboafo na abo acheche mu de yebe pia bontena fi yakọ na yede sadi ade akwakodi djuma anche na se Yesu Kristo ba wa ba betu ye nyina ase ye fata ba bia obi biara no ahobrase mu katwani na mema dog enhira addition so ema yakra na mema me mompaye era Yesu ya dawase ewa addition odi amaye na wonnam wasem so akire ye se wodi adwuma ahye yensa na wo se yenko obonten na ye neighbors omo Obronsam edi ohaw ato omo so Obronsam epesa ose omo wodi omo ahye yensa se yennam sa adusua yati so na yenkyere odo emo omo mesre bebre se Kristo ennes obi tie me na obi ko haw mo obi ko amane mu o manisa gidie no se wonnam wasem so na opesa woje sa nipa no Amen. ya yetie asafo afodo mu tie mesre bebre se maye nyina yemnyamre na yenhwe around us omo wo haw mu omo kwa amane mu omo a yebetim atene yensa ne abo omo yes yehu se nyamsompa ene se yebedo yenuanom se yekase yedo na there are people around us who are suffering nipa twa ye ho ahia omo kwa haw mu yebetim abo omo na yemo omo a na yentro adisia no wakire ye se nyamsompa ene se yebebo yenuanom yedawase efisi ebisa we ewo doba Yesu tim amen Amen.